Black President, mi wakɔ aba. Ah, me so me gye wo so. Okay. Awia deɛ frɛ wɔ ɛnyɛ bɔne sɛ n'ano memeda ɛna wo ne ɛyɛ wo nua Chairman Kwaku Amponsah K5. Sɛ K5 no wɔ studio ha, wode ɔkasaeɛ ɛwɔ aberɛ a wofrɛ de baa program no so. Ɛma mode nsɛm bebree no ato dwa. Program no wieɛ, baabi a bɛfa biara Safo Gyamfi K5, Safo Gyamfi K5. Sɛ mo sɛ mopɛ sɛ mode mo ho kogya ɛwɔ baabi na obi a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛ so osisi kɔtɔkɔ biara no, baabi a mode mo ho kɔ akɔgya no, wɔnhwɛ no ne saa nipa koro nni. Amanfoɔ bebree akyerɛ wɔn adwene wɔ ho, na wohwɛ dodoɔ no asɛm a wɔn ka a, wɔn se ɛwom sɛ nneɛma a ɛrekɔ soɔ ɛfa officiating ho ɛkɔti Asante Kɔtɔkɔ na nyɛ na nka wɔn bɛnya a baabi a football aduru no, ka wo ne wo nua Chairman Kwaku Amponsah K5 deɛ mpɛ sɛ moyɛ no, ka mo nyae na ebi a mowɔ biribi a monka na ɔmo supporters ne ntam akyi ba sɛ mokɔ baabi de mo ho akɔgya deɛ, dodoɔ no ase ɔmo mfoa so. Mohyɛ ɛbɔ sɛ dwoada ɛso na mobɛkɔ. Moatie amanfoɔ adwene na ɔmo kyerɛeɛ no, anaasɛ nnɛ dwoɔ no duruiɛ no still moantie mokɔ? Oh, yakɔ yaba. Ah, Safo Gyamfi. Ah, yakɔ yaba. Nipa bebrebe asɛm ɔmo kaeɛ nyinaa, still moantie? Nipa bebrebe asɛm ɔmo kaeɛ, ɔmo akoma ni kotoko nti na ɔmo keka saa. Ɔmo akoma ni kɔtɔkɔ. Ah, wakoma wo ah, wakoma wo kotoko na yɛsɛ kotoko no yɛ ɔya te sɛ deɛ me wɔ America na ɛyifoɔ yi ɛbɛyi yɛfiri mu a, ɛnka me yɛde m kɔtɔ hospital no a, ɛnka wɔn nkeka saa. Ɛnti adeɛ no deɛ yɛn nka sɛ ebi a yɛn deɛ ne sɛ ɛ wo a wowɔ kɔtɔkɔ a woyɛ kɔtɔkɔ adwuma biara o, sɛ ɔyɛ dɛ yɛ o, you have to be fair to kɔtɔkɔ, because kɔtɔkɔ no, sɛ obi yɛ a na obi te akyire ɛyɛ again saa nneɛma no nyinaa yɛn pɛ. Referee ɛha yɛ ɛsɛ sɛ biribiara yɛbɛyɛ wɔ yaba team no so nyɛ saa na team no teɛ. Team no na ekura ekuta ekura ne ntoma pa a ɛkɔ soro. Nka saa mbɛ ne nka yɛne ɛali mu ɛna yɛ yɛkeka bom ba ɛnam sɛ ntwetwe ne nkɔfɔ ntwetwe a wɔn twetwe team no nti no ama team no ɛkɔ fam saa. Yɛn nso yɛmpɛ ne saa, nti obiara ɔpɛ sɛ kɔtɔkɔ kɔ fam biara deɛ, ɔno ano problem. Nti yɛn ntumi nka sɛ referees no, they have to be fair. Ɛno ansɛ wo ba bɛyɛ fair na akɔ baabi wɔn a wɔanyɛ fair na wowie na ba na sɛ wɔsɛ yɛde kɔ antoa sɛ yɛde wakɔ. Safo Gyamfi, na adeɛ a moyɛ yi, ɛyɛ for this season anaasɛ afebɔɔ? Yɛ afi biara yɛkɔ akɔ renew. Afe biara mokɔ akɔ renew? Afi biara yɛkɔ bɛ yɛkɔ akɔ daase sɛ yɛkɔɔyɛ no ɛyɛ ayi afi biara no akɔ daase na wasan renew. Na obi send a message by Saturday sɛ yɛmmusa wo sɛ time a na woyɛ management member no, eduru point bi ma moyɛ budget bi a mode hyɛ mu sɛ operations ana mode referee ahyɛ baabi? Menyɛ bi koraa da, me menyɛ bi da. Bɛn sɛ ah, na me mede sika bɛkɔ akɔma referee mefa ntu aduo ntia no ah. Safo Gyamfi. Me mede sika bɛkɔ akɔma referee, me bɛkɔ aduro no na wakyekyere referee no ah, me menyɛ bi koraa da. Referee mede sika bɛma wo? Eti time bɛn na mokɔɔyɛ? Yɛ sɛ yɛ yɛ yɛkɔ bɛ yɛ ebi hɔ bɛ 11 something, yɛfiri hɔ 3 yɛ ane fi hɔ. Eti mokɔɛ no, moyɛ ne sɛn? Yɛyɛ ne sɛn? Yɛde ɛsɛ yɛ yɛ yɛakɔ ɛne ɛsɛ yɛde yɛ team no ɛɛba abɛgya wa ɛyi referee sɛ ɔbɛdi bɔɔl no, wɔde ne tirim fitaa ɛbɛba, odi bɔɔl no wie a na ɔkɔ kama. Obiara nim problem biara nim, obiara nim ne fi woyɛ kɔtɔkɔ official dada na sɛ wagya kɔtɔkɔ na wopɛ sɛ ɔtwe kɔtɔkɔ tan a, yɛde wobɛkɔ, woso wobɛkɔ antoa hɔ akɔyi w'ano. Woyɛ FA member na sɛ wo referee ne ba no, wama referee ne sɛ kɔkɔkɔ di ti akɔtɔkɔ a, wobɛba na yɛde wakɔ antoa hɔ. Obi si he is just joking, referring to ɔso wodi agorɔ, he should give us evidence ɛyɛ kyerɛ sɛ makɔ. Oh. Evidence no, wopɛ sɛ me Mentwa picture no, mensɛnde wo picture no fa to ayi no so anaasɛ dɛn? Ɛsɛ sɛ biribi show ɛkyerɛ sɛ adeɛ no a moka no ampa moayɛ. Ɛɛ. Ae. Ɛnti wonyi me nni ɔho? Ɛnyɛ me na menyi wo nni o. Me deɛ megye wo di but ɔmo a ɔmo tie no ɛna ɔmo nyi wo nni. Ah ok, ma me wa ɛbi ne wo kasa wie a mede bɛba na ade ato so. Saa. Ae. Na ayi wo nua Kɔkɔɔ Bɔnsa K5 ano kɔ wɔ yi? Me ɔ ma me paki me car wɔ ɛyi eh, runabout ɛyi eh, airport runabout ɛna me join K5 ɛyɛ nipa 5 ɛna ɛkɔ ɛ ɛna yɛakɔ aba ɛna mafa me car na maba fie. Wo K5 ɛna hwan ne hwan ne hwan? K5 Manu ɛyi. Alex Manu. Yes. Ɛne. Ee na ɔno obi a ɔbɛpɛ kyɛn ma wonya nyae koraa na waduru eyi. Ɔɔ sɛ ɔsɔpɔ wɔ tim no wɔ akoma so a ɛɛ deɛ wɔ sɛ tim no yɛ bia wodi akyi. Eti wo se wɔ K5 Alex Manu na hwan? Nnipa mmienu ka ho na wɔn no menim wɔn din papa bia but wɔn yɛ wɔn ka ɛyi supporters ɛyi no. Hmm. Zafo, um, deɛ ɛbɛma amanfoɔ se ɔmo bɛgye ɛyɛ wo nsɛm no a woka di sɛ ɔde evidence bɛba ɛna wahyɛ yɛ bɔ sɛ yɛde wo too so a wo sɛnde de aba nyɛ saa. Me sɛnde aba wo striker wɔayi so na de ato so sisi a. Wamfa ama deɛ ɔmo nye wo nie o. Ɛɛ na sɛ me me nyɛ bi. Na na ɛsɛ akɔyɛ ano kwa. Saka me sɛ wonim sɛ de me suban si teɛ. Mhm. Me adeɛ no menyɛ a me se menyɛ. Sɛ me saa na me life teɛ menyɛ a menyɛ ka me kora menkɔ hɔ but me makoma no deɛ meka sɛ mɛyɛ adeɛ me me eh yɛka sɛ nka yɛpɛ obi koraa ma yɛatwa kɔtɔkɔ ne ti yɛtwa kɔtɔkɔ ne ti de ayɛ aduru a ka me mɛgyina me nsa na yɛde ayɛ. Hmm. Yɛka sɛ yɛpɛ obi akɔtwa ne ti de ayɛ aduru ama kɔtɔkɔ a wode wo ti bɛkɔ. Mede me ti bɛkɔ. Wo ti so deɛ wo ti so deɛ nam wɔ mu o. Wo nsɛ me ti no nso so. Nti The black president yɛ twɛn o. Because messages ɛbɛ nyinaa wɔn say we need evidence we need evidence asɛm bɛ aba aso wɔ asɛm obi so bisa. Black president mi hu stadium akyɛ wa enyimire mi hu ana. Wobɛhu mi sisi a. Mi no mi no na ogu nsa no wie wanka nkyɛn mu sɛ mo ayɛ bi da. Wɔn gu nsa no wie yɛ no de ogu nsa no wanka nkyɛn mu sɛ mo ayɛ bi da. Me me kɔ hɔ koraa me kɔ. Oo me se wɔ gu wieɛ no wɔanhunu anka ankyerɛ mo sɛ mo ma yɛ bi da. Question. Oo asɛm na yɛ bɛ ka no. Ti asɛm bɛn na wo bɛ ka. Me se baabi a wo kɔɔ yɛ no wɔ gu nsa no wie wɔanhunu anka ankyerɛ wo sɛ wɔayɛ bi da. Yɛ deɛ yayɛ. Ah wo nyɛɛ bi da. Me se. Ah wɔanka nkyerɛ wo sɛ wɔayɛ bi da. Yɛ nyɛɛ bi da o. Yɛ deɛ yɛayɛ. Ee, mibisa wo. Mo a ɛha mo no, mo a ɛha mo no, monsu. Sɛ baabi a wokɔeɛ no, wokɔeɛ ampa a, kɔwieɛ no, ɛsɛ sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ wo woayɛ bi da nti wo koraa bɛkyɛ wo. Wo koraa bɛkyɛ wo. Wode ma Kofi Kɔgyi, Kofi Kɔgyi, mo ansa ka sɛ mo nsa akɔgye. Kofi Kɔgyi, deɛ nti na mokɔbo Kofi Kɔgyi? Yɛgye penalty fo wɔ kurom ama mo, biara yɛhu deɛ moyɛeɛ. Enti baabi a mokɔɔ nnɛ no, sɛ yɛanka nkyerɛ mo sɛ mo ne ne hene a, na kyerɛ sɛ moankɔ baabiara. Me yɛankɔ baabi a mede ba na wawu. Na ɔde fa bra ne saa na moankɔ baabi a fa bra ne yɛhwɛ. Na mo ne ahemfo a mowɔ mu. That president eti ɛyi sɛsi ɛ mɛtwa wo hi ɔn mɛtwa wo hi wɔ whatsapp nti ɛɛm evidence amanfoɔ pɛ no nyɛ saa deɛ a sɛ sɛ wobɛka biribiara amanfoɔ bɛka so safo gyamfi no no ɛyɛ ehunahuna akwa. Mate mate daka wo de gya me kora na me fa mra na de akwa ne keka no kora ne time. Okay. Black president mɛgya o mɛgya o why? Kara brother bɛ paneti fɔ. Okay. Black president Safo Gyamfi ɛne ɛne di nkɔmɔ no. It's dangerous danger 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 na ɛba no danger na ɛba no ɛyɛ danger na ɛba it's dangerous it is dangerous danger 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 na ɛba no danger na ɛba no. Ok, yɛn to aso. Um, Abbas na mo wɔ hɔ nti yɛn asi fam ayɛ ha. Nti mpaeɛ ne yɛbɛbɔ sɛ sɛdeɛ team no ayɛ on and off no mpanimfoɔ bɛtoto nneɛma na nneɛma atumi akɔ yie ama yɛn because da biara na meka sɛ obi yɛ adeɛ na wobɛtoa so a ɛsɛ wotoa so ma ne deɛ no nsonsonoeɛ ɛwɔ mu no ɛyɛ nkan kɔ. Ɛnyɛ akyire kɔ. Nti yɛbɛsrɛ sɛdeɛ yɛ team no of late yɛntumi nwene three matches koraa ntoa so, two matches ntoa so. Nti wɔn mmɔ wɔn ho mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛkɔ so yie ama yɛn. Nti nso hwɛ a yɛkɔbɔ Chelsea. Saa bogya mfi asɛn ne picture no aba o. Wasɛn aba o. Ɛɛ ba wei ne wei ne gye sɛ obi a wakɔ hɔ da. Ah hwɛ date na hwɛ dada. Ɛna obetumi akyerɛ sɛ. Hwɛ date no ahwɛ. Hwɛ date no. O sɛ kwan no. Hwɛ date no ahwɛ dada. Ɛkwan no na otwa ɛ but mehu Alex, mehu K5 ɛna mehu ɔno Safo Gyamfi. Nti ɔde picture no aba. Nti deɛ ɔmo de bɛto ɔyi no siesie nti ɛbaa to aso. Nti yɛka sɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ team no, technical team ne management no, ɔmo keka nneɛma mmom na nneɛma ntumi nkɔ so yie ma yɛn. Na ahwɛ of late sɛdeɛ esi struggle ansa na yɛnya results, sɛdeɛ esi struggle ansa na yɛnya lose no, ɛm sɛ ɛba saa a woyɛ house ni a na wotete more. Nti yɛbɛsrɛ wɔn a yɛnim sɛ nnora yɛ create chances no more, but yɛntumi anhyɛ. Ɛno na ɛsɛ sɛ aka team deɛ ɔbɔ na atumi create a, ɛwɔ sɛ ɔhwɛ kwan a bɛfa so a wobɛhyɛ. First n'ani ntumi ncreate koraa, but sɛ deɛ create but yɛntumi nhyɛ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ technical team no nso ɔmo mmɔ ɔmo ho mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi nneɛma bɛtumi akɔ yie na scoring no atumi aba. Nti so aka deɛ ɛba ha da bi adeɛ ka no sɛ yɛdeɛ nim sɛ house no ɛyɛ house a ɛwɔ hɔ. Nkurɔfoɔ no mmiɛnsa ni, ɔmo nso ɔmo anim kyerɛ o, nkurɔfoɔ ha yɛ house a ɛwɔ hɔ. Nti Abbas, picture no na ɛda so no, Safo Gyamfi, Alex Manu, K5, ɔmo na ɛda so. Ɔmo si wei awie yaa. Wei wei ma nhyia dua no, dua dua no ase, traffic light no. Ah, still awo da to. Traffic light no, dua no ase, o sɛ ɛhɔ asase bɛ ɛhɔ hɔ nom gyina. Ɛnyɛ antoa, ɛnyɛ antoa kwan no. Dabi dabi sa ahemfie wokɔ wobɛbɔ bɛbɛ filling station on left wɔ no, hɔ a nom twa picture wei. Hɔ a nom twa ɛnyɛ hɔ a. Ɛhɔ a kɛse ɔmo gyina mi ehu fie, yehu dan, yehu bibia. Picture watwa a wuti wo nan mma ma ehu baabi a wogyina. Okay. O selfie sɛ sɛn? Ɛnipa ma kɔ baabi atwa selfie. Gyina hɔ ne twa mi ehu sɛ wakɔ baabi na watwa. Woyɛ amammerɛ mi atwa ama yɛahu. Na deɛ wɔn yɛ wei a wɔn atwa wei picture wei wake wei kura wa wa de te wakeka wɔn. Picture no ɔsan de baako abɔ born again. Wakeka bom. Wei deɛ m sɛ nipa nsia ne nyinaa. Wakeka bom. Wɔn yɛ num. Aha mehu ah. Wɔn wan wan ne wo. Wan dɔnkɔ. Dɔnkɔ ne wan. De sɛ kura de ɔmo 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 ayɛ nsia. Ɔsɛ dabi second one ɔmo ayi ayi K5 afiri mu nti woka enum yi a ɔmo wɔ ha yi a na ɛsɛ ɛɛm dabi K5 da so mu, ɔmo yɛ num. Aha K5 wɔ ha. Second one sɛ Alex ne kotwa picture no nti Alex yi ne ho firi mu. Aha nti wɔyɛ first one that means sɛ dɔnkɔ ɛna ɛhwɛ yi twa yɛ Sabu de fi atare mahyia no stadium na hyɛ no wei last 2 weeks. Na sɛ ndɛ n'ataare na hyɛ wei na hyɛ no. Eti Safo ne kyɛn ma kɔkɔ apɔnsa K5. Aha Safo gyamfi na asɛ frɛ no ɛ Safo Saforo Saforo. Ah, wɔn ma picture wei no, but ɔmo si asɛ ɛsɛ baabi asɛ deɛ obi kɔ na ɛfom bi no. Obi kɔ na ɛna nto ɔnyɛ fom kwan ɛ na ɔno nyɛ fom kwan. Rich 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 mo ko twa no rich rich na mo ko twa no rich rich officers mess wɔn na mo twa wei officers mess Ghana station officers mess wotɔ traffic light wɔn na ɛtɛ hɔ no officers mess ɛwɔ na mo twa no ɛwɔ na mo twa no ɛna ɛtɛ hɔ no officers mess bia na wopa yɛn kɔɔ sisi a baabi a wɔwɔ ne si no otum sɛ ɛwɔ na mo twa no ɔkò picture officers mess na di bɛ wunawuna yi officers mess na twa no. Zaboro. Oh, wakati no. Eti saka yɛ wie no, yɛ de yɛdi kan ka sɛ ɔmo kɔ away ni yɛhyɛ wɔn, ɔmo sɛ referee. Referee di mu ɔmo okurom ha, ɔmo sɛ referee na akɔ no kɔɔso. Team baako pɛ no o. Ɔmo kɔ away ni yɛhyɛ wɔn pɛ, ɔmo sɛ referee. Sɛ referee bɛ di mu ɔmo Kumasi na akɔka sɛ hey, referee asisi away team na ɔmo sɛ referee na akɔ no kɔɔso. Na ɔmo wie na gyina, wɔn ɔmo gyina Tahir Square a abasi mu nyae na referee na akɔ no kɔɔso. Eti nɛ sɛ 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 na ɔmo ka deɛ a football no ɛnyɛ deɛ ɛyɛ deɛ ɔmo yi ɔmo afiri mu because yɛnim nneɛma ɔmo nso ɔmo yɛ no kurom a. Eti deɛ ɛka kyerɛ support Kɔtɔkɔ supporters sɛ sɛ saa deɛ wei sɛ ɔmo kɔyɛ no officers mess deɛ a ɛno ano no because yɛhu sɛ ɛyɛ adeɛ a ɔmo wɔn nso nsa ano adwuma no no eti yɛ deɛ yɛayɛ dii yɛbɔ mpa yɛ sɛ House of Folk nkan kɔ no bɛyɛ adwuma na nneɛma tumi akɔ so yie ama yɛn. Sɛ sɛ wɔhwɛ House of Folk a, nneɛma a sɛ sɛ yɛde toto akam yɛ a na ɔbɛhwɛ facilities yɛwɔ a kaafo bɛhwɛ ɛma yɛn nso yɛakɔ tournament no bi no a, yɛgye di yie sɛ ɛnna ɛyɛ papa. Ɛno na ɛbɛboa ha sese. Yɛkɔ a yɛkɔgye million dollars bi na yɛde abɛhwe ɔbam na ha se home so. Wogye aseɛ, yɛmfa mfa airport run about kwan no so nkɔsɛɛ no, yɛmfa mfa rich nkɔsɛɛ no. Yɛde bɛyɛ nneɛma pa. Deɛ na aka. Deɛ Nyame adom a car president. Ɔyɛ dɛ. Ɔmbɛba. Ɔmbɛyɛ dɛ. Ɔmbɛ expect aso. Ah, super cup no. Super cup no. Ti ba so sika no bam. Asɛm wɔ de asɛm bɛba Ghana. Asɛm bɛn na de bɛba? Asɛm bɛn na ɛde ba? Sika deɛ yɛbɛnya no, ɛde asɛm ba. Na ne teams mmienu akɔ meeting na baako na ɛkɔmɔ de ɔsɛ ɛmfa asɛm mma. Ɛde asɛm bɛba. Ɛsɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts. Ɛde asɛm bɛba. Ɛyɛ a hwan na ɛbɛnya asɛm na hwan na ɛnnya asɛm? Sɛ de wankɔ bi no. Wankɔ bi atena baabi ayi. Nneɛma a wɔn request no wonni bi. Wonni bi no wankɔ bi a ɛsɛ asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Sɛ sɛ wo a wankɔ bi nneɛma a car fo hwɛ no wonni bi. Hearts supporters no bi de message bi aba. Wɔn messages wɔn de aba. Wɔn se wo wo Abass. Sɛ Hearts win game a, womma studio da. Ɛmɛbɔ team n'aba so. Nyabotrɛ but team ne lose yɛ krrr na aba so nie no astate Akambi Odotei, Akambi Odotei na abɔ ɔmo akyi. Adɛn na ɔmo win deɛ ama? Na Hearts me me di me funu me di Hearts akyi koraa kɔyɛ match ɛnyɛ studio ha na me ntumi ma sɛ me ma ha na me yɛ biribi nti ɛyɛ n'adwene ɛna wɔkyerɛ obiara ne ne ni asɛm wote aseɛ ɛyɛ n'adwene ɛna wɔkyerɛ sɛ saa adwene na ɔka no me koraa me me nwene bi da.